You are Alpha and Omega. We worship Now, I have a strong woman on another unity. Yet, two and some first are a Luciana. Wababi, Temha, Saturday. Not the tear, a BP. What the woman will not see or one. Eddie, I bring and I say, Nessa, I pay you one of the so called only Eddie and so. You were crying to you. Your first Luciana, the one by the tear. But what the woman here. Baba. Ankobea Hemaa. Hemaa. Akosua Ninkuda David, Akosua Ampem. And we Akosua. And I'm saying, I'm going to go to the city. There's a baby and quiet. It's like a good day. You buy a sit in the bread of wheat. Seven pipe, and the apartment, the other. It's like a good day. And several brother, they say about it. So we do have, or I'm going to be able to, or taking in flat in your town, and some poet. There's in a letter of I could be. And the South of the other brother, they say, oh, or why would we not have 7,000 cities? Yeah, I got the Hemaa and as a very forcing to do any assembly. So, the idea and you know, she you might be so a common idiot. When you any idea or any this year, and you be a very living number one. I can't hear you. This is what you are so regular, we won't buy. And the Hemaa many Luciana, the picture. What would you put in a bit in all I really young said and more? What don't you know? Tears, so I hear tears in my way. And the prayer when I want my Yamunia, you money. Yet the Waba was showers. I dear, you know, dear, I will win you when you call. Now, so Satan is a person. Maybe you young one or the enemy as you also ever call. Now, I dear, you win a good Mokai. The first year ever. Yet the Waba assurance. A dominima who could the any of you Yamu was shadow Akunya or Cotinas. You are one pie. You didn't know budget. Yet the Waba didn't kind. Yama when you know strain ones.
sɛ wɔbɛtumi akasa wɔ nipadɔm ne nyinaa wɔ Awurade nkyɛn. San sɛ duru baabi Mose ka kyerɛ wɔ sɛ Awurade menim kasa na ɔka kyerɛ sɛ wɔbɛma no kasa mafo. Wonyame a wotumi bua nipa ma no kasa wɔ dɔm mu. Yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu sɛ te wabaawa. Mpanimfoɔ a wɔne wɔ ɛkɔhyia wɔne wɔyɛ nsusuiɛ. Sɛ wɔde n'asɛm to hɔ a ɔyɛ hu no sɛ ɛfiri mu nyame. Adeɛ yɛ ne ngrasedeɛ biara a ɛsɔre atia no deɛ yɛgyina wo sɔre yɛtumi ne wo brɛ no se. Ma wo nkonimdiyɛ frankaa no ɛndi n'anim di n'akyi. Ɛmmɔ ne ho ban wɔ baabi a wɔbɛduru biara. Akwantuo mu a wɔbɛkɔpem sɛ wɔhia no sɛ wɔto wɔn nsa frɛ no a wɔde ɛbɛba ɛne sɛ wɔde bɛkɔ nyinaa yɛde hyɛ wo Awurade wo nsa. Wo sɛ yɛka wɔ bi nyansa a wɔmmisa wo Awurade a wokyɛ nyansa na wɔde ma kwa. Awurade nyansa bi a aka wɔ akonnwadie yi ho no fama wabaawa. Nimdeɛ bi ɛsɛ fata no fama wabaawa. Awurade kasa ɔne abusua ɛbɛkyia no ɛduru baabi a na wɔn a ahyɛ wɔde kɔɔyɛ no na wɔn ankasa asan bɛyɛ wo dɔ. Bɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo din mu sɛ akoma pa a abusua yi bɛgya yɛ wɔn a wɔde no baeɛ ma saa nka wɔ no ɛntena sɛ biara a wɔbɔ wura na ɔde tete mu mente ne ho ase bɛbɔ wɔn ntam ne wɔ Yesu de yɛsi a no kwan sɛ wɔne wɔda no wotumi de ma wɔbaawa ɛmbɔ ne ho ban sɛ ne ɔda mo ba a ebi bɛka yɛ ɛne nguaseɛ deɛ yɛtwa wɔ Yesu ma wɔbaawa nso so ɛnka wɔ n'akoma mu sɛ mɛnum ho sɛ biribi a wɔbɛyɛ de biara da na mmom fa sɛdeɛ ɛhyɛ n'akono ɛma sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ne nkaeɛ a ɛde nka ne tumi nyɛ a ɛberɛ a wɔbaawa bɛka wɔ hɔ yi no ma nneɛma ɛnsesa ɛsiane sɛ Joseph nti no nsesaeɛ baa wɔ abrabɔ mu deɛ ma wɔbaawa nso nti no ma nsesaeɛ ɛmmra ɛwɔ Yesu Kristo mu wote ase a wɔdi nkonim na wɔde ne firi amanɔne ne dwumadie ti a wɔde ne baeɛ no wɔdi ne wɔdi awie ɛnim sɛ wo nyame wobɛdi ne nkae ɛhyira wo ne kamfo onimnyamfoɔ ɛne Awurade wo ne tumi nyinaa yɛ wode amen amen Hemaa Usia menjadi ini. Nana Akosua Ampem. Oh baik Nana Akosua Ampem Darkowaa. Darkowaa ni Nana Akosua Ampem Darkowaa. Yang kami Nana Akosua Ampem Darkowaa. Jadi ini Oye Hemaa anasa sido Ankobea Hemaa ewo Ntotroso izo na na tese Ntotroso Ankobea awu se efata no so anana ya se fusi ya se wole na wo fini bia ya se Suzy ne ka funu ne ka na de yetu ya ana na ka na ya asem okay ndi se o wa agoro bi a ensese ye panyini edia akoye wo ba hebe na wa mane yo man so abofo nyame bedi wachi nyame beka ho na nyame ebeboa ejuma ide hye wo so na ye bo ho afo ansa wo ba ya na wo tu ani a na so eno a ye ne so na okui also for a different yes the fine man I and the penalty they are bossing na they are South Africa they are only touch Bob I say was say send your matter or combatants na minja na on for nko we na nko baba Hemaa sampa
Hallelujah. Amen. What's the only way you see that? What is something no that? And you don't get what's looking. What's it? And we all yes to this of put out men. Yes. I know. You are putting yourself there. Yes, pray. Almost have to pass out your way. Pray with. And then let's go. And then that's all wrong. Now, so that's what they want to hear. Jesus Christ has the power to control the world. What's it? Move up, move down. A brother, move on. Move up on your stuff. Look up. Matthew 21 now. What's it? A fool in the river. But look at no catch a fool. Never. There is precisely what we do. We are your kind. Some of one of us are away. Oh, the war. Amen. It is all problem here. We say yes, we're not there. Now, Hemaa said, now, Bosule said, I'm a young man. Just give you service and appreciate it. Only what said the man, you're chairman now. We will look at the one forever, and I was watching. What's so much? You have to just listen. But no, what? You have to put some new fear. That's what to a home. Sister, brown was. I mean, brown was it. Our little woman will down and go home. Brown was it. Now I am going to be soon. Now, who's the other one? Now, so when you saw one and said, yeah. Yes, what you have. That's what I was. So, yes, and walk the other who are more as a young. So, one pine of a young. The other one who builds one. So, one pine. I know this woman, and so yeah, I don't need to so a little over the man here, and that sound good to you. Now, I'm still very very long. Ma, I have to do a few minutes and 9 let it be muscle. But you did not tell me by saying, oh, where was I going? I said, 7, no more. The green attack. As we dust. I know how well. Now, Good Friday, I made a program. Now, I make one year and fancy. Now, 18, now I said, oh, yeah, 1 moon, a wood to moon, Mama will say, come on, for me. That's what I'm saying about ourselves. And I'm really myself, this one here, this me, that's what I'm so. To be a bit of a mommy, get a really young. Yes,
Yeah.
Ẹnìtì tutu ọba biara ọ̀nà ẹ̀tọ́mà àtàkùn ẹbí ọba ha afúrásẹ̀ ọba adé lọ́sùn ẹ̀ náà wọ́n tàbí bẹ̀rẹ̀ ní sùn náà ọ̀bọ̀ bẹ́yẹ ẹ̀dùnmá àmì sáà ọ̀hán sáà bọ̀ ẹ̀bẹ̀rẹ̀ àgbẹ̀rẹ̀ náà ọba ẹ̀ àbọ̀ sáà yẹn abẹ́mu ọ̀tẹ̀má yẹn lọ́dún bí Ntotroso náà yọ ẹ̀ ẹ̀dùnjẹ́ fún àtọ̀ Akosua ayẹ̀ ní ọ̀rẹ́ Hemaa. Nana Akosua Darkowaa Ampem. Amen. Nígbà yẹn na Akosua Darkowaa Ampem. Amen. Ẹ̀ntì wọ́n kọ́ sẹ́yìn yẹn kọ́ ní ẹni náà tẹ̀ dùwọ́. Àmọ́ ọ̀dẹ́ náà ṣe ẹ̀fọ́ àgbẹ̀dì náà wá sẹ́yìn pẹ̀lú ẹ̀dùn gbà bọ̀. Ankobea Hemaa. Ẹ̀ntì sẹ́yìn náà wọ́n yóò tẹ̀ pẹ̀lú ẹ̀yà wọ́n sàn sàn kọ́. Ẹ̀wọ̀n sọ̀ ọ̀bọ̀ abẹ́dá àfúyà sí. Mo nyina mpa bɔ na mo na bɔ nsa. Ɛnti mo tɛ ɛbi na hɛ. Nti ɛbɛyɛ a Nana Akosua Darkowaa Ampem na bi ase yɛ da bi ase. Amen. Ɔman nsa akɔ a ɔsɛ ɔbɛyɛ a ɔda nsɛm mmiri enum ɛyɛ papa ɛna Ghana cedis. Ɔde mo asa fi sɛ ɔde dɛ ɔda yɛ ase. Sɛ deɛ ɔyɛ wa na ɛyɛ nti akɔkɔma na ɔta kɔn mo de sika. Akosua Darkowaa Ampem. Amen. When they choose the right company. Nana Akosua Darkowaa Ampem. And many people don't need to be a company day. Amen.
So,
Lord, I need your help.
Nyankopo, there would be my true Semana was here, and you're a man in honor. Oh, my, a rataya, on the energy. Men so many wine. At one point, I had never brought in the fear. Now, we're ratting young couple. Ya would be my bed. Semana was here, and you're a man. Oh, my, only energy. I'm on for a foyer, Nick Shepherd. Why,